ye fa tuntum sra ni bi a wa bi aso fa tuntum bo hu se ba for bant mine ono so fa tuntum fe chamfo asafo ni ono so fa tuntum ebrepem so bo hu bi ana sunsumu asemuti suma kwan ni so fa tuntum kafo ni etimi fa tuntum ti ono nanom a eru aye san hye na maye se edwumadie ne abambo nti Mama ni amanye no yegusua e de esum ofrement traffic semi mfubo ha ye no nkomo anu adama hona mutu sai boko menana na me asem wa de to chenso adento jo beda sanu adama beda ho adi amaye mene era santene na nantahine efreme bafo ejei fosu twitwi akwa ameto mbe beda se nanu adama na akwasede di kan afempinu ne aduonu nsem ye baye ehunsa na nanu nyina sekantoma na obi afa aso edwente na ode era so yetuntumi medasi asante amane ni abakwasem suani ya sebide yura ne konfo ahya to na yina ye diso me betra ko na so fie du ne achiri tutum na bafo na tahine sebi yura ne bambo fo a odikan Bruni beka se personal security or personal bodyguard osa ehwe na kodi so na mudi ehemesa no ho afade ani tutu se kunyo mudi menua okame ho menua kuma okame ho amene didi djuma no ene na adade so abahene na bafo kufia to bra otime nchen ntie titiriu ya de ani tuntum brebia srafo de na ya fa ya ho akodi ekuraye pepi abakwase munti esi emre atwam bia nti wantu mahine se biira ni sahine otutne se oban ba biira wo bia agise yen wo ho ne amane kwan se ne de aduru no ukocha na yeye ananyeye ansa na na se yeso ya hwehwe na fade ya hwehwe ne ho ya hwehwe ne ho nyina ya hu se sabi boni bia mfiri mu ma nam de asi penti ne iru ahye ne saa enti ye de na bambofo a ben no a bona ho ban personal bodyguards na ahye ne saa enti ye fa tuntum sra ni bia wa bia so fa tuntum bo hu se ba for bant mine ono so fa tuntum fe chamfo asafo ni ono so fa tuntum ebrepem so bo hu bia na sunsumu asemuti suma kwan ni so fa tuntum kafo ni etimi fa tuntum ti ono nanom a eru aye san hye na maye se edwumadie ne abambo nti afade no na sanete no mo nyina mo timi dane no kakra na se me metie de dane no babia na ne media no enti me bi si na sata me so afoforo na minim na me ko busa se eru ese o de kese bepie obi ebi fafofo bi fasika metimi fa bia na o ze hwe na wo be so ahun so panyinsem wo ye bo de bibi kan ho koma menya so chese media na ni tuntum so fa fufu so fa koko so fa sika wo fa den obre bia de migina mo ara no tinye se meni ntuma ne mom dem beto ye no amane ne mo na migina sanete even that's a panana ne wontremu na na wadofo mienu miensa bia be mama de tochia mema nantafo nyina de tochia nanta ye dom edin twitwi akwa na chese nanta ne ofa twitwi no ofa dom ne kwa dom o de besum santene tikase ye bo din ye jabi o ma na anyefe ye nyitwi nyadoa ekira nantafo nyina afie anu ehia de adi kan ni ejina so hyehyira nantafo nyina ye feku jas ne sipai nantafo ye wom ehira obia se obia koma so ade twedi amponya kopon hwe ananom samafo hwe ento super nguso na afinu kwa wie no na de obi akoma pebia ne saka sanati ya that's the power darma yes da masi mo baba sumo ye